Adafo ema mu nyina akwa bason kokra e de ba emfa wo ho ento onipa so ewie ye bi esi adwuma mu ha sei ebi esi adwuma mu ha no mo eho ana me ka kire young man se wo ho se eye adwuma me ye ya yabo ni dini emfa ho Nto Nipa so wan se wa ye bi ense say de me fuma ni Nto Nipa so bi no mu nyina adafo. It was only for a joke though, but emfa ho Nto Nipa so no eye kasa bia emu eye du emu eyedu emu yedu enu ntina ade bia wo ye bia no na esefata say obeye den obetimi etutu wanamon eyiye because when tutu wanamon yiye na do ani koto nipa so a onipa obedi ohwiamo ene de ye ade ewo ho eye asam eda ho eye tete asam so what ase enu ntia tena asese ne ade nkyerɛkyerɛ ne ba na gya me ba wo hwɛ me maame ahwɛ me nua wo hwɛ me na so aye den was famu aba na wo de aye na bɔ bra na san ye bedom wasukɔ man fast da piesie ema wo bɔ ade Nyankopɔn ewiase ni na wura won wo bɔ so no bɔ asase ena wo bɔ mu nneɔma nyinara enu ntime sremo abre bia yemfa ne nidie emfa ma no ye da ye ne ya ansɔre a anke ni asɛm bia aka ne sense wo ye tumfo Nyankopɔn na wo de wa twra fa wo ho no esanse sese ba mu nti ena nne wodi waka krati asefo enti abri bia ye ma yaseda nye den ye ma yaseda enoso Erade ye da wase for your protection, for your faithfulness, for your kindness, for your mercies, for your everything. Say o hwe so na for your bibia ye da wase esreso be koso ada ehunu ye mobo se ne wado yetie na abribia da no otutu ya namon esibia ku na so wo Erade ani enti Erade da wase o enemy producer director the champion woman Sarah Opari Kunkum wo ba so no nie o gina ne na so se da gina hu say yes nation pa ne gina ho na adwuma na oye no so ti ase enti oba Sarah blessing Opari awie me ma wambo ene adwuma pa wo ye as a producer and a director for this show and many other shows a war Adom TV hanomo Sarah nyamishira na me ka Sarah na megyae ba ku bi tare ne nche ho sisi a me ka say prisi ana mo no so tare ho no so ogbo adwuma rough oye young lady a ono so adwuma ho hia no Prisi Anaman Priscilla me da se wate Nyankopɔn onhyira obia odi obehu Prisi wani gine ho no bra na kyese mia miskanne na bibia atwa yi a na mia masa ahyehye date ne event ne nyina occasion mia mehu bibia ti Priscilla Anaman nyamishira won so ana ba ko bi so san tachire ho bio eye Pamzi ane Pamela Prem Tobre baby a wo bi awie me ma won so aha me chia won so ye young lady a wasi so a wo bo bra na wani ku adwuma ho mu nyina obi oba makwam ni me ye adwuma bia me se nyame onhyira mo MCR4 sound4 light4 set4 oh camera guys no nyinara me mo bia ammo na me personal assistant so ha Becky Sister Becky wa ha obia eboa se adwuma no ebekoso na menim se bia medam wadi wa ho medam wadi wi a ebia ebetwe ho ne aba na de director beka no ne aye ne sa na afi no ne ka ho nyina no ne de ahwie gu ho na ansa na no munim asem bi mama me nkɔhwɛ eye ene ensem ni bia ye den ewo apono so a ye be pese ye de ebibedi eye dwuma no ye nkɔhwɛ na oh Sarah Opari celebrate eya na empem bebre no ye ka say obi wo ho a oni tema emma ni nua oni consideration emma ni nua oya de bia de bia no kwan ho na odwen na saafo no eya na
ensunsuanso bitimi ba won so ana na se oye obi a wote saa waye den wabɔ modern ayi wo ho edi afrimu ana obi nso wɔ hɔ a wo di asanka dekinma eti hɛn na dɔk nso te hɛn na obi ne mo wɔ asam enso mo akasa no mo nim so obi ne mo wɔ asam ɛno so etimi si so obi no ɔno wɔ asam ɔno de ɔno nipa ne de me sɛ me tie na nka me ne wɔ asam but me kan kyerɛ sɛ me no wɔ asam wɔn so nim sɛ me no wɔ asam enti ano sa na nye hu ehu kakra enti no ye bɛhwɛ na ye di saa nkɔmɔ no sɛ ɛyɛ ampa sɛ bia odi owu nim sɛ obi no wɔ asam enso nipa ne de wɔde wahyɛ na kuma mu dwee ɛka hu mia na obɛdɛ na wahu ɛno so so ɛka ho ɛna baako ɛka ho nso ne sɛ obi adabia na odi arɛhoɔ obi adabia odi arɛhoɔ ɔnyɛ chiefo tambia sɛ waboto tambia sɛ ohwɛ senini mu a obi wɔ mu a saa na bra bɔ no asɛ kyerewa dabia na kyerewa aboto ɛno so so ɛyɛ ade a yɛbɛdi ho nkɔmɔ sɛ ɛbere ɛno ɛma yɛn kwan a ɛna yɛn last one so ɛyɛ ɛmɛma ni bi hɔ mo mfa ɔmo ne ɔmo yiri no mo ɛnka wɔ no mo nsɛm ɛyɛ na ɛyɛ sɛ ɔbɛrima bi ɛwɔ hɔ a wɔne ne yere ntimi ndi ebia ne haw bi a wɔna mu ananso sɛ asɛm bi ato no ɛho nkɔmɔ ampa obi kan bɛma sa ne tefi a dabia no ayɛ kusu timo me nkɔhwɛ yɛn first video no yɛba na afei no yɛba abɛto aso ba me introduce mu nwie dekinma yɛn papa dekinma a kyerɛ sɛ ne duro sɔfo ma na ɛpae dekin ante Gladys ne bɔfra no ho te Awurade adom ma yɛn ho yɛ yɛda Yesu ase Yakopɔn na dom ane ɛna yɛn papa ɛyɛ Dr. Edmond Ata penmo kwankyerɛfo a wɔda ɛyɛ Balm of Gilead adwumakuo no ano ɔno yɛ CEO ɔsan so yɛ food scientist and technologist ɔyɛ nutritionist ɔyɛ dietitian clinical counselor and a cancer advocate at Kumasi Oncology Konfanochi Oncology Center Unit ho ai ono a eno no eno ye agronomist crop and soil scientist and an elder of the Church of Pentecost credentials no edos ni nyina so ye eno nti no yankɔhwɛ me mu akwa abado yana mama obi kan obi ho so te wa ba kan so we de abrante bi kura fene jam wasi so and so credentials emu edu chem ya misi ha and obi akɔhwɛ your first video no na yɛ mbra yɛ ba yɛ bɛ hyɛ nkɔmɔtwetwe na asem obi akwa aba e de ba emfa wo ho to onipa so dwumadi so adafo mo hu abu say ojedi na kyerɛ sɛ in other words no osusu ɛsɛ opani agyeman ɛna ku ne papa meanwhile so me no mienu de yenim sɛ nyɛ opani agyeman enti asɛm pɛsɛ me bisa ne sɛ obi atam bi ɔde na dwen ebu asɛm ma obi atam bi ɔde na dwen esusu ade ma obi or assume sɛ de kinyima ɛna yɛ saa de wei ana ɔdwene ma obi saafo no ɛno so asɛ ne sɛ ma Emfa kwenye so menchia mikro midwomafo nyina mechi obia na mabusua mama you see abu ordinary akọ back to incident na esiye ewo one ne papa wone opani agima bra wo som no ono na epiche wona adwene mu se enti wo hwe nsama abu ka opesoto ne papa ni wo no so wure on se ma me ni bisa no correct answer question say na wona wokum wo papa no wohuom ose debi na magye yam so opani agyeman susu no e wo se nimpe biara mesusu se ena medwene se ena mekai se ono etumi di nimpe bebre ko fiase e kon so hwemu ampa etumi di nimpe bebre ko amaniem before ye be hwehwemu ye be hunu se enya wo no na wase niema na wedi nimpa papa
nipa papa oyɛ tinini ne we di na ewu na wasɛ ne nneɛma na kyerɛ sɛ wadwene na wodi wadwene na wodi susu yɛ ne nyɛ saa ntinka asamwe no awosanka odi hyɛ na adwene mu sɛm because one tradition na we use na nananom ɛnɛ mɛsrɛ nananom na wo ma mehu nimpa oyɛ wudi ni oyɛ sadie no wɔn sɛ sɛ asɛm bɛ kurom a police futumi kyi nimpa bebree na yɛ askane ya yɛtumi hwɛ appearance a yɛtumi ka sɛ wa ewudie no wuka ho me wanso na wu nka ho but wɔn kɔ a because of wɔn wɔ nkrɔfo wɔn wɔ adwene mu hwehwɛeɛ na wɔpɛnsɛpɛnsɛ nimpa mu nti wɔn hu sɛ nimpa wei yɛtoto n'ano no yɛhu sɛ ano yi ɔde ma yɛ ne kyerɛ sɛ onim wo hwee so ate ase ebi so ma yɛtoto n'ano a ne yɛhu sɛ bɔne no nimpa yɛmfa nsusu no ɔne mum na odi yɛ na yakɔkye no enti sɛ wɔn anyɛ ne yie a ka ba hu sɛ nipa papa wɔ hɔ na wɔn wɔgya nipa bɔne ni na wɔn akɔkye nipa papa enti enne adeɛ wei yɛn nyina yɛmfa yɛ suade wuti community a ɛmfa wɔn mu bi me nsusu sɛ me dwene sɛ me kai sɛ me gidi sɛ ɛno kura na ɛde ɔno na ɛyɛ hunu me gidi sɛ ɔno na ɛyɛ ɛyɛ hu sɛnhwee wɔbra wonim nti mesrɛw yɛbɛtwa wo sesi ane aba mepa wotwa wo a wohwɛ me awie yi baabi a wo bi akyikyiri ne bɛnkyɛyɛ mama mo akɔ aba me social media family no so na sɛ na social media no ɛso kikiri kakra na issues kakra ba sɛ deɛ yɛdam nti mepa wotwa betimi do message no aba na magye na makenkan ma adwa mo ne wa mo friend sɛ Rahina Zakaria mo ɛden Rahina ɔmo nyinaa mo deɛ mo mmra abena gye mu mo a mo wɔ mo yɛ mo mma ne nyinaa mo mmra na yɛni nkɔmɔ na deɛ mede ɛka twam na yɛtwa yɛn ho aba na yɛakɔ dɔɔko hɔ no ɛne sɛ mepa wo kyɛw sɛ wonnim asɛm bi a mensusu menka menyi ni sɛ wonnim a mepa kyɛw mo frɛ mi nam deɛ menim o wayi ho afiri ɔhaw mu na mmom wonim no na wokɔka bi sɛ mesusu sɛ megye di sɛ na ɛde amanneɛ kɔbrɛ wɔ bi a wɔkyene ho nsunsuansoɔ no ɛnyɛ ade pa nti we should never ever assume for people, especially when it is to do with a personality. We should not assume. May assume more. We can assume, one or two years there be assumption bet me abem, but the assumption now be assume say ebe for be who didn't be call help no. Wuni mo men kasa. Men kasa ni bi kura so what? Na no ebe boa wo. Na boa me so na boa ni petwa ho hia ye twa ye ho aba. Ye ba ebe call ye next topic so. Na me ne doctor so ahyase edi afi ho. Ye ba sia. Nto Nipa so no ni penya Nto Nipa so no ni penya yo Adom for your mamu nyina akwa babio e de ba eye Emfa wo ho Nto Nipa so e wo Adom TV so ane yenkomo no ye hwe sene no a na ye yiyi baabi a ye de bobra eye yie na se bia ye tu anamo bi na ye nim sanamo a ye tu no enya ye hwe ene me mpanifo a me no won tenance ne de won kyerɛkyerɛ no adwene mo pɔ a ɛdɔ no ba na wo so watimi asua bibi ade afiri mu sesi a yɛtwe ho yaba me beba me ma dog mo akwa babio na me ma ɛyɛ yahwɛfo so akwa babio sesi a me pɛse yɛhwɛ ansa na yɛbɛkɔ akɔhwɛ yɛ next scene no emerima bebree wɔ hɔ a ɛyɛ wɔn den sɛsɛ wɔ haw bi bibi tete wɔ no mo ana wo how be da won so kura na wo betimi ne won yire no maye den ahye no wadi hu nkomo adentia ada won yire no sabi yire no no madwe mu ndo sa na ka ne tifi ho ye den nti ade na mo ntimi ne won yire no mo enhye won mo issues ni bi great mommy yadanya miase me da wase for akonya kese nso a wo di amame mu nwa kakra se woye be ma waware woye warefo a doke ya ma ni so kakra ma se woye warefo a ebeye den se woni woyere ebeche adwene se ukọ Bible ni mukrampo according to the book of Genesis chapter 2 verse 24 Bible no stating categorically say
the two shall become one flesh. The two, that is oba ne bema no, will become one flesh. And to see one flesh there, then it means that the two no wadwene me mo madwene bet ya adwene ne be baako. And to say bibi hamia e was say me free me mu ene wo che. Say bibi hawa e was so free mu ene me che. So we can say the two shall become different flesh there. And then nanka you say fine you free baby neighbor. Now dia e de sa de ne ba pa ba ko e baby o free ba. E bia oba na sa be makro no. E bia ne papa ye track free ne busu mu a. Ne papa ne maame omo nhyeda enche ade sa. Sa ade ha ne papa e bia wo ne mofre mu no. Wasuya se ne papa wonka te bia na maame ne be pushia ana se obi oho no mu a ebusua ne mo no bibi sa oho a bia ne maame ne papa be ka kire ne maame be bia enamfo nso timi sei aware ntu me hu sei bia ne namfo atwa ne ho ahyia no obeka so e ma de nye bibia ne ka kire wo mo ai oho enye bibia ne ka kire wo mo so de mi twa no dog denye obinum anano ni bible yes bible mu say oba kura da wa kokomu no enka wasamo nchire no dabi on say edu be bia bible no verses ni bi ho a ejina bibi enam bibi so ne be ho contest no ha be ya na wanya smart no ma fasam contest bi no ma kan simple e dia so be no be hu say be bia assembly free ba no na nya dey enunchi mi die me huni say we ye bema e wo se wo modern say ade ha wa ka kire wo yere bema nsu no moboa onye ni so say e be depending on the type of a yere ya yes one in it on say ntina before some be worry no on say what's the my relationship mo nti wo yere no the way I would say but edu ba bia ensem ni bi ho na se mu odu na se ebe ha o yere ne dia ti se de wo kan if maybe ni free ba no wo na so wo ye be ma na wo de adwene kese kakra to ho ba wo be kampo a wo kwan a wo so wo ka no o se ensem ni bo ana emu odu ti se ensem benza azumi say e bia so me yere ene de me ba me nya ge wo ha dabi ana nya no bi e bia asemu mu duwa efa ebia ebusua ho ebia ewo sembi arewo sembi afi eno no wo betimi aka kire but ensembu a yen kano that day na bese won kano kura ne de ntu question na obisam ya uhu nipa no the way o receive information on se kasa communication no uhu nipa no se me ka kire se atomia ana se day na obi okwampa wo ka kire na ne mu be se no ema yes into uhu nipa na no hawa o communicate to be say on kan wasem nkire wo yire kwa de bi na wan kan kire yira wan na ko ka kire no wan kan kire na wan na ko ka ene me ba me ma no ene me brothers fo no won wo yire tia se ne dog kan ma ye ho number ko bibi hawa ti ho kire wo yire na o shasi akware nso na wo hu wo ba go kware no se wan tu so ba papa ene na mudu kwan mu a bibi ni anade ahye okotokuom no kan kire no mommy we de min twa no ni what ase oba bi nso ho a o kan wasem kire na ebe kwa bonten nti on say before say emema ni bi nso be sa no say na wo kan no ohu nipa no su ohu nipa no su on here na bia eyabusua sem the ending now boils down to what choice exactly of a partner exactly nipa sesa na aware de bia ye ka say girlfriend relationship different from aware because my girlfriend no girlfriend in the Emfa tonche yan shede sing catch I say dog can start free baby na de be wie baby na afia ba pa hontuma na obi enwu se sa na ye ko be nyina no ye doko no ba abrabom no ene adwuma yemu no ba hu se bedu baby no na oba ne suban
asesa ede na be ma ne suban asesa one de mpese e be ko ho no mokura se me hwede e be ma ne suban asesa yensem bebre bebre enti mom no yemfa ne se na do kan yemfa odo ene akoma pa yenya ye ne gidi a ye ko gina so dem e ka ye ho ntam no ene suban na ye de start ye no ma suban asesa sa o ma suban asesa na wo yi characteristics bia ahyase ne na ani wo ho ebema ebema nyama asesa kakra aye pinso so atiase enti etwe ho keto am ni abaye ba me bo mu Adom praise kwasi de yayi me ba ma be die no so ho nkomo a kiro Found to Nipa so no ni penya found to Nipa so no ni penya yo adofo emamu nyina akwa babio ediba emfa wo ho Nto Nipa so adwumadie na aboafo etai machine ye wo gynecare syrup se we ababaawa waduru abasiriwa ana waduru mpani mfie so paa no onunum bia eboa wo regularize eye wo hormones no so what you say enti wo hormone disorder bia ye wo ba esiesie fefefe ubu nsa bosomi a esiesie wo se waduru mpani mfie so na ebia menopause ne ade yi ha kakra eno so num bia esiesie nti ukọ pharmacy shop bia mu a obenya gynecare syrup bi na wato New East Chinese Hospital so ebeboa wo so dompemu na ebuo so wanya brittled bones anampo me can brittled that simply no eche say enche na dompemu abu dompemu na pempem anampo no afechire wonante na wonan achia na wonan no bone no ana joint na dislocate ana chimu bisa no unya New East Chinese Hospital fo a wombeboa wachiri bremu ana wosisi na wo ya kwa wonchen na wontimi ensiesie fefefe emfa ma onyi firi wo ya obiada wonamu na reflow pad and baby diapers and also so reflow pad no e wataban tenten e mani disiesie ye ho a oh won ye intact so what's nice now sorry a wo wakukuduro unsuro say bia ho asaya na baby so wo ye oba na so pese wa ho siesie du obusumi bremu e ko totin de ma wa unsuro hwe a wonya rashes bia reflow pad sa 100% cotton unya bia eboa wo na baby diaper no so 100% cotton enti emma emofra ne to hu nsansan ana tomatoes nya wo ma na trum kokko wahu ya na ehun kwara na ese ya bom diapers amam trum wo to hu nyina aye kokko da bi unya reflow baby diaper bi na de sese nkura na abri biada wonomu enya enije ene sedie enti ukodwa maso a na wapebi ato anwumakuo yi ene time achi na ochina achi yakopon yan yandom no hunu ye mobo a Adom praise Adom praise emi say Adom praise no this choir edition no eno na toso 12 and I stand to be corrected. I think it's the 12th edition ane na enye easy we die demufua the choir edition momra kwasi da Paris Dome ewia 4 kenyi na ye bie gate no e che say yekohim sa nti wo fia me kan Adom praise jisu wo fie mame sesen yekohim Adom praise yekohim mate so bia jisu wo fie nyame onhira wate ane eni ntine nyame adoma kwasi da ye be hia ye bre no eye bre ba enisa na ye wo yekosa ana ye topic ba ko bi wo ha ansa na ye be so ndem pesa anka ye hwe pa me pesi ye hwe na yetimi edi ho enkomo so obi no wa asam na wonipa no wonim so no wa asam enti no sa no wa wonim no ye be hwe wa wonim so obi no wa asam no wugina bia wana eko si yoma ya sache ahwefo no bio sa asem ya wo so ono na ama ende pressure bebrebe abanimpa so yare abanimpa so sa issue we but when say you see say when you be nipa no nam ho
meni woni asem e bia na obi aka me ho asem de amawo a wo no wo mmemme embisa me na we create bibia hye wo mu abo wadwene po so nipa wei onye nti always no wo hu nipa ne pe na wo yem ahye wo so nipa no wonam no wo hu se wadwene mu fine wo ndwene obi ahu but anytime biara na ni be bo so no na de yem agene hwem edidi mu saa na ne pressure no na eboa no obi ka kire me say BP na ye company company be ye bu fuel ho ene BP no abama nimpa fuel no company ne kura we jaibu na nimpa benya BP enti wo hwe sa ne me nyina se ne ye ka no sometimes wo na mo okay wa wo fi so me okay me sire kire nimpa me enso no obi abopo e wona akoma exactly so wo de wo ni problem nipa na wa mo ho I don't know who na de go afu ene mpa cho jasa wa no wo how jasa no we go so di ma no de yare o de abran ma memfa we Chatroom recently na Mary ho na nkrofo bi hwehwe nsugu ye gate na me koka kire wo so ade amoye no enye ena lady ba ko bai e wasase ka wo de ho na asam where do you see ma me no metina ase na me so okay na me ko she inside e wo mo ana ne wo fa ne obi nya asem e na wo ba invite me se me metena asem no mu bi na onu ka che ne ba ni se ade na onu ba me ho ba ka asem ne che no nim se wo mo nim wo issue ana na me se sa na me se menim enso me ko tena asem ma ya kan nti otewa na we bu anichi otewa me so menim se ya mia so nti ni nyina no wan so akofa yare na wankofa yare afa mba wo so doc wo he de na yare ansa na doc bebem no mechia maadwoa enhira fm maadwoa na mama efe etia ne na etia wotena mu ene fie de bia so wotena mu eye obradwumade maadwoa awie yi me producers directors na ye chia wo ane ene efe mama efe nso de bia wo bia mechia me maami me nua ba prekompe ane na em say obradwumade ni bekọ awieye no joy industry for beye wo joy herbal ono beye interview bi kakra na em say number no eyi kakra ba ho nti the rightful number no and a good TV na se no joy herbal for one mo number se na gu eye screen so no obetimi afa na wachiro na se wo hia joy for herbal for a wetimi ne wo no man den edi enkita ho enti no joy herbal one number no and a good screen no asie no yemra papa ho na yemehwe sa we de e kan send ke ma kan dodo pa but ye behwe kakra bi ba bia hu obi a na yemahye hu obi a na abuafu onso nipa no so na hofri afuto be na ade ma saafo no taw na fe no Yes, as a doctor, the Tembia no honomo, I was saying, Oma or senses no sharp. On say, if we be neurotransmitters, and no in Tinewoni pedu anymore, the information, Emma or central nervous system, a wagonino. Intercobase, when ni ehum bibi, and your fe, or when bibi, and your fe, one no, anumbia camibiacho was so ati. Na ekoba se o retaliate in fact bibia ho eno nti afutu amede be man nkofo nyina say statistically ohwe the way man hypertension cosra enye se bia wo ho na wanya blood pressure no lifestyle ne chere se asetenemu abrabo de wode aduane bone a wode ma wa adwene no ebi ka akoma na engine akoma na engine nti ebe stress unu nua wo ho a di aduane pa ekọ wa adwene na akoma na engine no ti ase aduane pa na nya aduane ade wura wa David onim don ka me say ebe to asa akoma we so ye bre nti pesa wo do number no e de tudwa na de ken so e de tudwa na ye sorry so because anya sa topic we e de be call the whole day yo ma me da say me dey Dr. Edmond Atta me na me okonchi openyi kwanchefo a me Balm of Gilead Clinic me anso me wo Confanoche Cancer Unit
say ekoba se wo problem bia obetimi afre me number no e was 0240 512171 0240 512171 ofre me a woni me bedim komo na as a doctor they also me de boa obia nso yetimi bia boa me send the waba program isu bio ai me send bebre wo mu a ye ntwimpie ye dikin won so fa number no for top na e fa number etu me wakaso a me so ebibidro nko ana me ye me da akosi sapon herbal clinic ano na me hwa akra me wakaso new market dikin mo how bia wo name no wo fra ebedi nkoma fa yare ne bra nyaminti ho beto me number eye 0246 027066 0246 027066 Mami Florence UK michiao ewie yaminka ho yo adofo ha ne adi dwumade ni nyina esi ene me meye wo ha bi anim ye mfoforo mhye da nim wo mu din but me mambo nyame hira mo wate ai Porsche wo ha nat wo ha Bex Becky wo ha and if a light sound obia oye part of this show ene yakopon shamo producer director papa ene Sarah Opare and NFA Dr. Nechin so eye Priscilla Anaman na ye sorry so e jo heba for one number no ena wo screen so no me pa chow obetimi afa number no na oni won man den edi enkita ho na me sorry kra no ne ye di ho nkomo ne nyina no de ne wo abrabo no ekọ no a wo fa bebua no me nua me ba fa na emwa na daachi bi no wetimi hu se me hwe ma me akua program ena me sua sa de free mo nyame o hira mo nyina mo have a very lovely weekend ochina so e mama nhira ne ba a wedding ochina ye ko East Legon ye ko wedding papa enti me mo nyina mo bye Nipa found to Nipa so no ni penya found to Nipa so no ni penya yo